Ɔman 2020 NDC manifesto na ɛbaa ne yɛfrɛ no Rescue Mission. The People's Manifesto. People's Manifesto, very good. Sɛ wohunu mu nsɛm a na ɛwɔ mu. Ɛnsesan. Ɛnsesan, ɛnsesan. Still a Ghanafoɔ wɔn hia sɛ obi bɛ rescue wɔn. Na yɛn ana deɛ ɛyɛ mmea no sɛ yɛn nuanom bebree tumi ka sɛ, "Oh, ɔman no deɛ, obi aba saa, ɔman no asɛe." Obi na ɛsɛɛ no, nti obi bɛtumi abɛyɛ ne yie. Adeɛ a obi asɛe no, nipa bi na ɛsɛɛ no, nti nya gyidie sɛ nipa bi bɛtumi abɛyɛ ne yie. Nti sɛ wohwɛ deɛ yɛwura John Mahama, Dr Dufoɔ, hwɛ obiara track record. Kwadwo Bonsu, NDC foɔ ɔmo apick card ɛ apick form, ɛyɛ ɛ frank sɛ ɔmo pɛ flag. Aberanteɛ deɛ baako mi bi nim ka ne ho. Ho asɛm paa kɛse ɛyɛ yɛn nua panyin Dr ɛ ɛ Kɔbea sɛ Korɔbea. Ah, Korɔbea. Ɔno na mi nim no ho nsɛm bebree, but wɔn mu aka deɛ, obiara track record ɛyɛ kama. Mr T mia mi chief, ɛyɛ mi mayor Kwadwo Bonsu, mi ne ne yɛ adwuma wɔ assembly. Thank you very much. Mi ne ne yɛ adwuma wɔ assembly. Obiara huni Rotary Park ɛyɛ ne the brain child of him. Yɛ ne nsa ano adwuma. Woba ɛɛm ɛɛm Kejetia Airport, Kumasi Airport ayɛ yɛ nyinaa ɛyɛ Kwadwo Bonsu. Meka ne nan akyerɛ mo, CCTV camera no a yɛde sisisisi abɔntene nyinaa, Kwadwo Bonsu. Ɛnokorɛ. Ɛba yɛ meka assembly nkurɔfoɔ start assembly members bi ɛna yɛ nuru that level ne yɛ ni sika ne ade wɔsɛ mese mɛyɛ yɛyɛ yɛ a wɔtumi yɛ yɛ aconvince yɛn ama yɛ ni ayɛyɛ. Woba yɛwɔ Hansards bebree wɔ hɔ yɛ a saa nneɛma a mebobɔ di nyinaa, Kwadwo Bonsu na ɛyɛyɛ. Na such a person no sɛ sɛbi deɛ wawe koraa da no wawe koraa no, ɔsɛ ɔbɛwe kɔtɔ a wobɛgye n'akyi, yɛngye n'akyi. Ɔyɛ meba yɛ wuradofoɔ, ɔtumi yɛ yɛ ama Ghana inflation yɛ stable for 2 good years or over Single 2 years. Digits. Single digit, obiara nim ya. Ɔno nso so ne track record ɛyɛ kama. Yɛwura John Dramani Mahama, ɔno nso the same thing. Yà no nso so wa wobɛtumi aka bebree. Wo deɛ wahwɛ yi blocks hospitals akɛse a osisi Ghana Medical School deɛ, nwanwa deɛ bebree. Wo deɛ fa no compare others. Ɛnyɛ kasa na yɛde bu ma yi o. Ɛnyɛ kasakasa, dabi dabi dabi. Obi asabi yɛsɛ ankore ho yɛ dede. Yes, mi deɛ dabi ayɛ anam akama sɛ mi bu mi bɛn mi si asɛm peetia. Yes, tietie tietie tietie, yɛn kasa bebree, but obiara ni hɔ a wɔwɔ Ghana ha efiri 1992 ɛbɛpem saa abere na onim sɛ NDC ba a otumi deliver ɛsene NPP foɔ. Meka no korɛ no akyerɛ wo, hwɛ. NDC delivers more. More than NPP. Hwɛ, mekyerɛ yɛwura President Kufuor yɛ anam bɔ n'aba so bebree na mo pagya no. Menkaa sɛ wanyɛ bi, ɔyɛ adeɛ, but ny kora ɔstart yɛ no, wantumi anwie. Professor Mills ne bɛwie. Sɛ mobɛkae a, ɛberɛ a ɔkɔ commission, Ɔne ne mia na ɔne ɛkɔ ne nyinaa na commission. ɛkɔ. Me nua na start yɛ, me na mewie fɛfɛɛfɛ. Bɛnso wɔn de ama Kufuor. Well, ɔna start yɛ nti ne yɛde maa no. Hwɛ, Sofoline nyɛ ɔna ɛbɛyɛ yi o, wɔstart yi, but John Dramani Mahama na ɛbɛyɛ duru level bi a obi ehu sɛ afei deɛ adeɛ no, ɔne Professor Mills sɛ afei deɛ yɛtumi ɛ ɛ ɛ ɛfa so ɛma no yɛ yie. So wahu nea mekyerɛ no? Eti ɛnyɛ wɔn mo ɛna ɛyɛɛyɛ. Woba efiri Circle to Ofankɔ barrier ne yɛ tutu so, Professor Mills na bɛ start sɛ ɔte deɛ mekyerɛ no. Eti sɛ wɔn start biribi koraa na nye wɔn na etimi wie dɔw nka yɛsɛ amamuo deɛ ɛyɛ continuous. Nti sɛ wobɛtoa so a, bɔnne bi yɛ anim. Eti Bayɛ na wɔn NDC moba power, you deliver more than NPP. NPP. Ɔmo hyɛ nneɛma se ɔmo nwie. Oh, wɔn tutu so ne yɛ gya hɔ. Na mo abɛ wie. Akwasi bɛka akyerɛ wɔn atutu so ne yɛ gya hɔ. Ebi na mekyerɛ wei, President Kufuor bɛkɔ no, watutu nneɛma bebree baabi bebree. Even Accra road no koraa de ba ɛɛ ɛ I think sɛ nsa no ɛtra Nsawam koraa ne ba ɛ ɛba bɛduru ɛyi barrier ɛyi junction. Apagya. Apagya junction, very good. Na ɔtutu dual carriage na ɔtutu soso a nti sɛ ɔbɛka yɛwura John Dramani Mahama, Professor Mills ta no, ɔka sɛ no, yɛngu one lane no na yɛntumi nfa so ɛnfa nkɔ sɛ meboa wodeɛ ne nyinaa ɛwɔ ɔho. Eti saa na ɛteɛ. Nti baroɔ mu no deɛ yɛ a meda bi a meka, ɔmo kasa dɛdɛɛdɛ ba na ɔmo ayɛ ketewa. Ɔmo ano ɛdɛ. Dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ. Eti Ghanafoɔ etie, yɛnhwɛ yɛnhwɛ deɛ ɔba ɔyɛ adwuma, nyɛ deɛ ɔbɛkasa dɛdɛɛdɛ. Kasa tentene sɛ bi mpere 30 ɛyɛ sɛ ntɔ pɔnkɔ. Eti saa na ɛteɛ, ɔman. Ha. NDC yɛsɛ yɛ nation builders. NDC yɛ nation builders. Eti yɛ deɛ ɛba yɛkyekyere man na meyɛ a na nsa anyɛ me nwanwa sɛ deɛ yɛkɔ so deɛ nnɛ yɛhunu yi nyinaa yi, because wɔn yɛ property own Democrats. Wɔn bɛ pere agyapadeɛ. Na obi si property own your property, ti deɛ ɛkɔ so no, meyɛ nyɛ me nwanwa. Sɛ wɔn yɛ ama Ghanafoɔ atumi anyina abɔ wɔn ho bra, private enterprise foɔ ɛyɛ atumi saa abɔ na wɔn nka ho bra. Wobɛka no baama me nkyerɛ wo, wonim sɛ before Nkrumah na wonni property koraa na wontumi nto aba. Ɛno a that ɛyi philosophy na ɛda so kura wɔn abɛpem ne eti wɔ so wɔtumi nya property na wɔtumi abere biara na ɔno nso so wanya ano wɔ amamuo no mu anaa wanya ano wɔ wɔn ekuo no mu.